Mewɔ ɛsom bi mu, The God Kingdom at Last, Ɔdansefo Joseph Ampadu wɔ Kintampo Branch. Wɔ Kintampo Branch. Nti January no na yɛbaa Asaman ɛbɛyɛɛ. Yɛbɛbɔ asu. Nti yɛkɔduruiɛ three days time na yɛkɔtiee Nyankopɔn asɛm. Ɛna moto de me kɔnyaa accident. Nti mekɔtiee Nyame asɛm a wɔbɛsi me no moto de me kɔnyaa accident. Moto no de me kɔnyaa accident no, ɛnyɛ adeɛ a wɔhwɛ me sɛ mɛdidi o, me nso metuo yi. Mebaa wiase sɛ me maame yɛ kɔkɔɔ o, sɛ ɔyɛ tuntum, me papa yɛ kɔkɔɔ ne obiara. Me nko ara, masua adwuma apɔn me ho. Tailor, meyɛ no wɔ valanda mu. Enti mehwɛ na adwuma no nyɛ a, mesoa afidie na makɔpam deɛ atete nyinaa na menya mono kakra nkakra a na mayɛ aka ho. Saa kwan a mefa so a meyɛ a medidi no no na nti ɛbaa saa no, Kintampo hɔ deɛ amanfoɔ boa me nkakrakra ma meyɛ dɛn, wɔn nni me nti mekɔsrɛɛ menya bi. Wɔn a wɔde me nyaa accident no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛnam wɔn so a menya accident, wɔn boa me, wɔn boa me ɔkwan biara so. Nti mekɔtwaa x-ray no wɔn se menkɔ wɔn akyi. Mede kɔtoo wɔn anim no, ɛnyɛ adeɛ a wɔnya asɛm papa biara fa ho. Ɛwɔ Kintampo ne nkuro no bi so. Enti wɔn se gye sɛ mefa, gye sɛ meba nkakrankakra ansa. Mede kɔto wɔn anim sɛ yɛtwa history, yɛtwa, mekɔtwa history no yɛse memmrɛ wɔn akyi, menkɔ wɔn akyi no. Wɔn se gye sɛ meyɛ nkakrankakra ba. Me nso menni ahoɔden, metena ase a mentumi nsɔre ne adeade. Moto no a Wo ɛde se me na nya. mowɔ Kintampo asɔre no din de sɛn? Ɛyɛ som, The God Kingdom at Last. Ɛyɛ som sɛn? Onyankopɔn Ahenni a Etwa Toɔ. Ɛyɛ deɛ som? Ɛyɛ Kristosom. Mpakyɛw, ae. Na ɛno ɛnyɛ asɔre? Mo deɛ no ɛnyɛ asɔre? Mpakyɛw, ɔse ɔyɛ ɔdansefoɔ, ɔnyɛ sɔfo. Ee, monhunu amane oo. Adansefoɔ mununkum, Adansefoɔ a wɔdi kan no, Presby nnwom, Sion awɛmfoɔ honhom sɔdeɛ, Beso wɔ gya ntam wɔ nnipa mu, Ma yɛhu sɛ dɛ wama nyinaa Buburo wura, w'adwuma ne so, Na adwumayɛfo ni sa dodo, Mato Presby hymn asɛm. Wɔso ɔyɛ danseni. Mpakyɛ ae. Na. Nti wɔse nyamesom nyɛ nti yɛnka Nyankopɔn yɛnka Nyame. Ɔmo boa mmɔborɔwa ɔmo boa ɔmo a ɔmo nni bie. Wɔse nyamesom nyɛ. Mepakyɛ ae. Ti deɛn. Sister wode asɛm aba o. Nea wobɛka no ne yɛbɛhwɛ so ne yɛne aboafoɔ no yɛaboa wo. Nti woyɛ w'adwene sɛ ayɛ te sɛ ha no ɛte sɛ woakɔ doctor. na wayɛ w'adwene sɛ wo yare a ɛha wo paa no wonkyerɛ mu nkyerɛ wo dɔkta no, ɔnni aduru a ɔde bɛma wo. Nti sɛ moba na mogyigya nsɛm no bi hyehyɛ mu a, yɛn no, yɛnyɛ magicians a yɛbɛhunu sɛ deɛ woreka no. Mpakyɛw, ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔmo boa mmɔborowa ne ayarefoɔ ne ɔmo a ɔmo nni bie. Nti moto no de me hwe ase na ɛwɔ sɛ menni obi a ɔmo boa me no, ɛyɛ adeɛ a ɔmo ayi ɔmo ani a ɔmo mmoa me. Nti mewɔ Kintampo, nyamesomfoɔ yi ara nso na ɛboa me nkakra nkakra ansa na me nsa akɔ m'ano. 9 months nie. Moto no na wode rekɔ he? Yɛkɔtiee Nyame asɛm wɔ Kintampo ne nkuro no bi ase a, na. Enti ɔsɔfo no na ɛde moto no de wo kɔhwee hɔ? Mpanyimfoɔ no bi na ɛde moto no maa obi sɛ ɔmmra mmɛsi me. Ɛna wokɔhwee ase? Ɛna ɔde me bɛhwee hɔ. Na ɛno ɛno nti na ɛno na ɛsɛ wɔn hwɛ wo? Mepaakyɛw, wɔn sɛ wɔn boa wɔn a wɔn nni bi, na me nso menni obiara a ɔwɔ sɛ ɔboa me. Maame, obi reboa obi deɛ a, sɛ ɛno no ɛnyɛ force. Wadaworoma, nokorɛ bi wɔ hɔ a moba yɛbɛka kyerɛ mo. Mepaakyɛw, ne preaching no a ɔwɔ preaching no deɛ, saa na ɔka o, sɛ ɔboa Na wɔn a preaching no wɔn nni ɔpreachi no bie. ɔse ɔmma obiara ba, wobɛyɛ no dɛn? Wɔn boa wɔn a wɔn nni bie ne adeade nti. Seesei no Na nso, woama wɔn ate. ɛnyɛ sɛ menam me baabi na moto no de me kɔhwe ase. Mebetiee Nyankopɔn asɛm, ɛna mereba na moto no de me W'ahenni benyaa ada so accident. ama ate atɔ mu o. A seesei meda hɔ a, obiara mmoa me sɛ medidi o, sɛ mɛyɛ dɛn o. Me nko ara nso na mete nti, me maame akyi m'asofoɔ mmienu Ɛhe wɔ na ahensɛm. mokɔnyaa accident no? Ɛyɛ Kintampo. Kintampo kuro bɛn so? Kintampo kuro no ara mu, but Asɔre bi na ɛsom aba no a no wɔ. moasisi dan black black wɔ kwan no ho no? Mpakyɛw, daabi. Ɛsom no wɔ Kintampo nkuro no bi so. Ɛdeɛ kuro a? Kuro bɛn? Me mete Techiman nti Ɛyɛ Kintampo. Ntankorɔ. Ntankorɔ. Mpakyɛw. Hɔ na na mokɔ yi. Hɔ na mokɔyɛ crusade no? Ɛhɔ na yɛkɔyɛɛ a yɛba. Crusade? Daabi, Na ɛyɛ. mokɔyɛ no sɛn? Ɛsom no, ebi nni Kintampo. Ɛwɔ The Hope no afo, ɛwɔ Sunnwan ɛna saa kuro no nko ara so. Bible sɛ Nti gye sɛ obiara yɛkɔ. bɛsoa ne kɔnnua. Enti wokɔyɛ wo nkwagyeɛ ho adwuma na woakɔte ahwe a, sɛ ɛno heaven wokɔ a wobɛnya wo Nyame nsa nifa tena. Anaa wompɛ no saa? Sɛ mewu ya deɛ a anka ɔmo aba abɛyɛ me ayie. Sesei me nso me menni obiara, ɛwɔ sɛ mekɔ dɔkta na me ho tɔ me. Obi wu aba ase, Enti na kyerɛ sɛ. ɔmo frɛ panyin me yɛbɛse kɔ yɛɛ no ayie saa time no Enti ɛna wopɛ sɛ manya ɔkyerɛ sɛ ɔmo accident se saa bɛtie wa. Nyame asɛm na wakɔte ahwe no deɛ so ɔmo hwɛ hɔ? Mepakyɛw ɔmo ara na ɛsɛ ɔmo boa ɔmo a ɔmo nni bi, mmɔborɔwa ne ayarefoɔ. Ba maame, ɛno no the way a wo ka asɛ wo. Sɛ ɔmo nso ɔmo ma da ayarefoɔ hyɛ dan mu sɛ mentumi nnante mentumi nkɔ Na wabɔ ɔmo mentumi nyɛ amaneɛ sɛ hwee. deɛ asi no ni. Mepakyɛw ae, yɛfrɛɛ panyin baako na ɔfrɛɛ ɔmo. Ɔmo se gye sɛ mesɔre a meba som no kwan no so nyɛ moto no kwan no nyɛ menni ahoɔden Na moto nti no wo bɔ firi he na amena mu abaa a na Kumasi mewu. yi? Mefiri Kintampo na ɛbaeɛ. Ɛna wobaa nnɛ yi? Mepakyɛw Anaa wowɔ daabi. Kumasi dada? Maba bɛyi 2 months nie. Wowɔ hwan hɔ? Mewɔ me maame nua Na afei baako. wo se wonni obi a wonni obi ɛyɛ? Mepakyɛw ɔno ɔnni bi. Me maame nua no ɔnni bi. Ɔkɔtɔn paanoo na wayɛ nkakra nkakra. Nti seisei wo wɔn ma wo compensation anaa? Saa na wokyerɛ yi? Sɛ sɛn? Asɔre ɔsom no ma wo compensation? Mepɛ sɛ wɔn hwɛ me na me ho tɔ me na metumi di me paa nkakra nkakra. Home so ɛ, nɛnɛ deɛ mesi mepɛ makɔhyia. Hello. Eh? Hello. Onipa nkasa ɛ line na ebizi o. Pacho ɛyɛ asɔ panyin maa hɛn. Ɛgye wo so. Na ho yɛ deɛ. Awurade Yesu Kristo adom. Yɛda wo ase sɛ wanya yɛn ho berɛ na wagye yɛ frɛ so. Mepakyɛw yɛfrɛ me Ɔhene ni. Mewɔ Sompa Kumase. Na ababaawa bi de n'asɛm abɛdan yɛ sɛ ɔne mo na ɛsom. Na ɛme sɛ mokɔ kan Nyame asɛm, moto de no ahwe ase. Na sɛ asafo no ayi ani ama no koraa ma ɛsei waka dɛm. Mo nso mo nkyerɛkyerɛ mu no sɛ moboa. Ɔse yɛkɔka Nyame asɛm no ɔyɛ ɔyɛ sɛmpakafoɔ group no na ɔka ho anaa? Mepaakyɛw agya, ma me nwie na waba mu why wadaworoma. Dabi dabi wo wo me wo bisa me question a na me nso mabisa na Sɛ wakyerɛ me me mu ase question deɛ no a deɛ move mebusa on. no ma me nwie. Wɔse wɔse yɛasɛmpa yɛasɛmpakafoɔ adwuma no na o group no ɔwɔ mu anaa? Mepaakyɛw ɛneɛ ɔbusa wo maame gyina so na yi n'ano ɔse group no wɔ mu anaa wonim. Mepaakyɛw o, yɛkɔkaa Nyank Yɛkɔtiee Nyankopɔn asɛm wɔ kuro no a meka yi, Ntankoro. Yoo, agya Nti wate. yɛkɔtieeɛ a yɛreba no, anwummerɛ wɔde moto no bɛsi me no na menyaa accident. Moto no de me bɛhwee hɔ. 9 months nie. 9 months nie. Asɛm o. Asɔɔpani, pakyɛw wate no, wate deɛ ɔka no. Mepakyɛw o, madam, mebisa wo asɛm na medi kan bisaa ɔpanyin no a odii kan frɛɛ me no. Na mebisa no sɛ, Sɛ wowɔ ɔsom bi mu na wunya problem a, ɛnyɛ wo mpanimfoɔ nkyɛn na abɛkɔ, ɛwɔ sɛ wotam de kɔ radio station anaa? Ɔse wabɔ mo amaneɛ 9 months ni obiaa ammia no. Ɔse wabɔ yɛn amaneɛ 9 months obiaa ammua no. Ae, adaworoma. Mepakyɛw, mebaa Kumasi ha yi koraa no, me maame nua no frɛɛ panyin paa baako, ɔfrɛɛ no a ɔse ae, Me meyɛ busuani na sɛ mepɛ me kra nkwagyeɛ ho kwan na sɛ aba no sei a, ɛwɔ sɛ meyɛ nkakrankakra hwɛ me ho. Ei! Ae, me, mekɔ, mebaa Kumasi, mewɔ ahoɔden a, nka obi nkukuom koraa mɛkɔ akɔpɛ ahohoro. Nanso sɛdeɛ mesi teɛ no, ɛnyɛ adeɛ a mekɔpɛ obi nkuku anaa prapra a, ɔde bɛma me ayɛ. Nyaboterɛ, nyabrɛ, da, me wura, mepaakyɛw ɔbaayɛ no, yɛkaa nokorɛ ɛwɔ mu kyerɛɛ no. Me me show yi a me kasa so yi nyɛ sɛ ɔbaa yɛ a ne yɛasɔ asɛm. Me ka kyerɛɛ no sɛ one, ɛyɛ ɔno ara ne nkwagyeɛ ho adwuma na ɔkɔ yɛɛyɛ. Nti ɛmfa no sɛ ɔhaw bi aba a, adɛn na ɔno ansoa ne cross? Me ka kyerɛɛ no, ɛna ɔse daabi, mo nkyerɛkyerɛ mu no mpo no, mo boa ahiafoɔ ɛne wɔn a wɔn ho kyere no, wɔn a sɛbi wɔn nni ɛsom no mu. Na nka ɔno deɛ ɔne mo nyinaa na ɛwɔ mu, nti nka biribi aba a, na nka ɔ expect sɛ mobɛboa no kakra. Ɛhɔ no deɛ, ɛhɔ no me ne no yɛ adwene kakra, anaa wo ne no nyɛ adwene? Ghana ha ankasa no, nsɛm a sɛbisɛbi o, mo anim o, ɛho hia no, ɛyɛ a na yɛ a yɛsɔ so deɛ sɛbisɛbi ɛho nhia no, ɛno na ɛyɛ a Enti mete asɛm aseɛ. wei no a yɛreka no, ɛho nhia wo ho? Ah, na wo, saa deɛ wo program kakraka a woyɛ a woma amanfoɔ nsɛm Yɛ pa deɛ tie no. yɛboa obiara, me wura. Woboa Ɔn sɛ obi a, ɛna wobaayɛ no, mebisa, ɛna, yɛnya wo ɛna ho madam aboterɛ mebisa wo sɛ, ɛne wo kasa. Wo se woyɛ ɛna kri, mebisa wo woyɛ, sɛ, woyɛ tie. wɔsom panin, but hwɛ wo utterances a wode ba. Yɛnya wo ho aboterɛ, wosere, wosere. Deɛ ɔbɛkaeɛ no, yɛaka ne nokorɛ akyerɛ no. Enti wo nso yɛpata sɛ wo no woayɛ w'adwene sɛ wode gya bɛba. Yɛnkasa saa, papa. Mede gya bɛba, mede gya bɛba wɔ kwan bɛn so? Wo utterances a woka sɛ nsɛm yɛ program kakraka yi, nsɛm a ɛho hia. Asɛm bɛn na ɛhia ne deɛ ɛnhia? Ababaawa no a ɔbaa hɔ, medi kan bisaa papa no sɛ, ɔpanyin a ɔno ɔno di kan kasa, mebisaa no sɛ ɛyɛ kwan a ɔsɛ ababaawa no fa so anaa, anaasɛ ɔse obiara mmɛsra no da. Enti na yɛafrɛ wo no sɛ w'adaworoma. Me maka ne nokorɛ akyerɛ no sɛ ɛnyɛ by force sɛ ɛyɛ sɛ yɛhwɛ wo. Sɛ ɔmo ankasa ɔsom korɔ na ɔmo ka no, if indeed sɛ they are doing the works of God deɛ a, ka ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ obi sɛ wo ne me akɔ a, mekɔ wo som mu na mepere ahwɛ me. But wontumi mfɔɔso nipa. Enti ɔde aba a ɔyɛ nipa, yɛntumi mpamo no. Na aka sɛ deɛ ehia a, deɛn na ehia ne deɛn na ehia. Wonim, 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 tie, tie na meka kyerɛ no. Wo no, wɔn bɛ, wɔn de asɛm no to anim no, ɛwɔ se mo mo ba mpanimfoɔ no nan ase na mo bɛbisa saa wei na wode, wode. Yɛmma wo nan ase, papa. Obiara mma wo nan ase. Ɛsɛ mo ala ne mo som koraa mo se mo som no. I don't have time for such people. Yi me firi line no so. Me tolerate wei. Ɛsɛ wɔn ala ɛne wɔn som koraa wɔn sɛ wɔn som. Na asoa no de aba. Ne asoa de n'aba kentampɔ. Woyɛ hwan? Ɛna yɛ ɔya. Ɔwɔ akra. Twi bɛ na ɔka ne saa no. Ɛsɛ wɔn ala ɛne baabi a wɔn nenam no. Baabi koraa na wokɔɔyɛ na wosɛ wokɔpɛ som no. Wɔn asɛm ogyina fon so a ɔkeka. Wɔserew. Wɔserew sɛ twee sɛ wo so wokɔpɛ nkwagye ho adwuma. Wɔn sɛ wo so wofrɛ panin baako no wɔka kyerɛ wo. Ɛnso me masɔre baasere baasere a ka yɛbɛhwɛ wo. Mote baabi a na moaduru hɔ. Mote baabi a na moaduru hɔ. Mawie me deɛ mafrɛ no. Me me ni wei ho adagye. I don't have time for such people. Eti no wɔse Deɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ wo ara ne sɛ woakɔ pira a wokɔyɛ wo kra nkwagyeɛ ho adwuma. Obi a wose wo moyɛ church ɛda a mo na mo seɛ sɛ mo deɛ mo deɛ na ɛyɛ papa wo se yɛ mo mo se mo deɛ deɛ Adam wɔn se mo deɛ ne yɛ deɛ mo deɛ ne yɛ deɛ mo deɛ ne yɛ Nyankopɔn ma mo nka Nyankopɔn na mo nka deɛ yɛka Nyame a Nyame nyɛ. Nti mo ka deɛ a na ɛbɛyɛ. Nyamesom no nyɛ na Nyankopɔn na ɛyɛ. Na Twi kasa no, Mo ka Nyame Nyame no ɛyɛ Nyankopɔn dɛn? ɛnyɛ. Enti deɛ na ɛyɛ. Wahu? Nyankopɔn yɛ, na Nyame na ɛnyɛ, yɛka Nyame a, ɛ, Nyame Nyame deɛ Nyame yɛ no. Asante kasa. Sɛ obi tumi boa me a, metumi ka sɛ nipa korɔ yɛ me Nyame, ɛna abosomsom nso yɛ anyame. Yɛ deɛ yɛ Mo Twi a ne deɛ. confuse eh eh Ɛyɛ a mo deɛ. confuse yi sei. W'atoa so ayɛ confuse. Yɛ Twi. Chief Inspector Asante Ampadu, ex Chief Inspector Asante Ampadu, wotie show yi wɔ Accra a, wo so ɔpɛ sɛ ɔne yɛ kasa. Aye, Hello. ex Chief Inspector Asante Ampadu, papa wo Yes. correct sa? No mistake. Ah, Uh, mepatwɔ na ɛm ho te sɛ sɛn? mo tra ho yɛ. Yo, Mo yɛda tra ase pa. sɛ mo tra sɛ mo ne ɛɛda ne ɔsɔpanin no bɛkasa. Na me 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 tie mo, mehwɛ mo. Da ase Na paa. me me mo tra sɛ mo ne but chick na panin no kasa a wɔka no ɛnyɛ wahu panin no kasa a ɔne mo rekasa no nyinaa no ɛnyɛ. Na deɛ meka no sɛ ɛyɛ accident case. Ɛyɛ purely accident case. Ɛnyɛ force sɛ sɛnea woka na ɔka biribi sɛ ɛnyɛ force nyɛ ɛyɛ nokware ɛnyɛ force sɛ papa no hwɛ akwaraa no na mmom ɛsɛ ɔmo repɔto ma MTTD foɔ na MTD foɔ ɛkɔkyere papa no. Ɔde no kɔhwee hɔ no. Time yɛ akɔ ekura failing to report accident wɔn report accident no besi by this time ɔmo nkɔkyere no ɔmo nkɔ scene hɔ na ɔmo nkɔ susu ɔmo ɔmo wie a girl no mpra insurance ɔmfa case no ma lawyer na agent na ɔmpra insurance ɔmfa nhwɛ ne ho ebi kora moto na ɔka no ebi kora man no ɔni lances na ɔhyɛ helmet na ɔni insurance na ɔni vit vat na ɔmo nkɔ sin hɔ na ɔmo nkɔ susu na ɔmo use medical form ma girl no na ɔmfa nkɔ hospital na ɔmfa mmra Yo. because man no ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛ give up. Dabi. Wapra obi apra obi ba saa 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 na ɛyɛ no host no anya daagye ade ne credit ɛfrɛ wo soso a wo so kasa kasa kwasea kasa kyerɛ no. Bo papa. Me bete ka ayi no ho me bu afu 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 afu. Ɛyɛ paa sɛ mo nyinaa mo tie bi. Me Ɛyɛ retire paa. wɔ wo kurom hɔ wo kurom hɔ na me retire. Papa wo retire wɔ Akyem daa? Retire wɔ Akyem daa. Number 9 anaasɛ MTTU? Mede MTTD hɔ. Yoo, yɛda ase paa papa. Ah, nti da biara woka ɔdan a na mehwɛ wo dinn. Meda ase paa. Ɔdan koraa sɛ mehunu tam ka wokɔyɛ ɔma me ayie nnɛ ka wobisa ma so anka wɔbɛka kyerɛ wo. Ah. Na medii hɔ 10 years. Sɛ na saa tam Cantona koraa wɔ hɔ. Eh, Cantona na ɔwɔ nɔma 9. Oh, okay, okay, Ah, menim okay. paa Cantona menim. Yo, papa yɛda ase. Menya wo number adi, yɛbɛ keep in touch. Yo, yo, mate. Awurade nka ho bebree. Monkɔ, monka kyerɛ girl no sɛ ɔnkɔ report ntɛntɛntɛntɛm. Baabi a ɔnyaa accident no, the nearest police station na monyi details no mfiri apolisifoɔ no na mo girl no nkɔyɛ case. Yɛnkɔkyere saa ɔsɔfoɔ no deɛ na ɔka motor no, ɛnkɔkyere no. Yɛda ase paa.